me time Canada ha o me come there mo na ho ti me bo me team process ana tie de a me mfa misika enko de mbiem ti me kwadware kra na misika ne de esame ti me da na bi misika no to me wo adware no wo so sei na afo no da so ti mlantie me ne ba me nche ye fra ba kwata na ye se ba ko de flashing wo mu ni mi di komo se sofo ene fa na wo besi dan na ene fa na betu foundation na fa wo mu ni mi di komo no na che se mani wo mu so enti amera wo mu bu wo mu ko se mpega mi ti na mi fi so na me phone ni misika nya dai eni ho ti me fa ni ka chesi ni wo ni fie ti me ko na ma bi wo fa ma me George na me say SOMPA FM ene was me hu ne ne ena me ko ba bu ye fa na ta ena me se fra me phone na me phone ni misika nyina wo dwaro no mlantie me ni ba wo se ni se na asi enti fra me nhwe ti wo fra ye no wo ni kunu ye fa ni kodwa no nti mo fra ye no na chesa abelesi ena so ne me ko fie 10 minutes am fra me nti me drew via me gua dem na me tekrnti ebe se adwade ni anom da beto be se careful so ase be bia me fa se tibi boy nti ma me fa fo na me drew careful so na ata no hu me no was so fia so hwe me na me se an mo ba wa mo ko me sika no me fo nyina yira nti na me hwehwe mo nti ba ko no fo ne se me se na me so ma me ofie was me ko wura fie o na ma me ni ho ti me kwaye ata na aduma bai ti anwube na me yese nka me ko mu ho ti bobi o ye fe no cosmos ana o se so fuma mi ko ja na so we de se nya asen bia ma mi nkom la ana o se ma mi ni wati enti me ko ene na ata no ma mi ni fie ti bobi akona wo ka ho no ana me ko ne papa wo na me ko to ne se ni se na asie enti mlantie ni ni nkwa ne ba ho enti be se mbuso mi sa de no wo mu ho de a wo mfa de nye dai e ma mi sa na ka enti mi ba ne ko jo no ne ne ila ta de fie ni o mu chesi mi o mu te sofo ya so say ya for say kana so man ka so ba from say ko me so mu sa mo na na mo ho enti say mo am from say dey e ma me enti fina no say so for kwase me bobia na man ko nya say bobia no o say o bobom dua na me man na o say we so for dey so for kwase me bobia me tumi for say kana ka say bobia no ti me man na ko nya so mo dua no nipa be se bi o wo no enti me amodua no ti anu no mo so ma akosmo to say wo me frem bra ena so awo bi o di matem so bobom dua so for kwatekere na be fe no twitwa musika na okum ya na me mistake ni ma ya na say me am mfum so na nya me am ya dwuni nyansa ye de nante se me ko do fi obekumi enti be ma ti o bom fam musika me ti ade chi ye me ba so ame me ba e bia na cosmos sa ba se wo mu se ne ma me abenti yam from na so be ma fi ho so mo pom fam musika me scan de wo ka so bobo de wenti me abon no kura e di adanse se scan ye de e wo ho tina nyumra na me cosmos da be frame me se me na me se me ho sika no mo mfa sika me me attempt wo ye ne di wo bom dia wenti me abon de me jitu me se sika na de e wo mo me shem sika ti u ba sa na wo ma fa manti na ya wada kwasiada na ko hu me be wo ye fe na justice mo na de to nanim no so mu do ba ko na me se ntokoro no ba ko de enwu hia me se me sika na na me hia ye de se ba bia me ko bia me ni bodyguard de ye na mo mu mi tim so mu ba ko de ya ye nyam betimi aye ne babru wo mu de so nti se misika no nkwa na bihia ena wo hye me se nyam ya aduna bina da no pa 8 o'clock bra nti 8 o'clock me ko ma bi wo me fie ye fe defu me ni ne sa no koye ye koye papa ne ya antono so onko yo dance ni nti ye koye ne ya antono ne nkwa am sa ko mienu ma antono ena me hu se da bi enya ade a wo me di asem no nti 2 weeks time ena me ko hu adu am asam ne man na ma do se me de beba enti me yesa de beba no mo se bo asam me mama ne na wo kokora e be fra be si asam ma so ti me ye na asam me ma se nya bote me ko ho na no akodi nkomo ti de be se bia me mo aso ate ti asam ade ti ye no wo meeting no wo se wo ba bi ye dwo ba na me su me nya bote ma no e ye dua mo assembly man no ye friend no say ye friend no wa na bro jesi okay enti ba sa na o kan sa ne di na wotwe ne akire ansa na wo mbekanti na wotwe ene nu akwasi ye no eno muri tu manim se wose se nya ni fie dia oma enti wo muntim ye de metimi dia akobia ben fanko ti menu abia ndre bi ye fene kojo so mena bi na tie no no ko na aso ne febechi se wo ma 3 days ni pa na fasika na ma obobo ndu ye kuno ena me so me ko ka che no se malamfo ma dia yire se utim bebu sam se kwambia se na fa so si ye na me so fo me bodua mini be bia se mbefa enye dua bo na me kun pa fato be ne menya obi a me se me sum nya me ne se me kun ni pa e die mfaso e na menya afiri so ene me de ba FM so kura etiefo betimi aboa ama me nsa keska ne se me kun ni pa ne nti nye dua bo asem nti me be FM so nti FM ma da fo na akwa me ene posu wo ma me na also na me no da nti bi hu na wo se wo awran de se me
so amade ye ne wa netia bibi na do copy aduabo ho nti ba sa na wodi prince na me ya dodo de sia no ne se me siawo nti no anti na ma me ba ha na me sia moa se nyankopɔ bɛboa da adɔfo bɛboa ne atimi de aye de nyame pɛsɛ ade ne koduro because se me am de akora anka ha adwene nyame si yintu foundation fancy dan na foundation de be si dan na wo mo so empe nyame asem nti no mo fa akwa bi so ayre abe fiska no so for next come ni nyina ye say 52 million 30 cedi na wo mo fa de nyina na phone no so tika no de na wo nim de nti ya na tire se wo dem wo de first can to wo de to ho a omba be fa de nti we kwa sen kama mfa kwa dwa wo na nka ba na nkaska ni no abra mi hu akire na da no safo ndem openi se minya safo de kwa mu baabi akwa be fa so bi betimi ayda kodi o mu ho ndi pa no twa do me kwa hye botomi e be hye botomi ni an me ne me da me ne da na tire se ekwa bi so no wo mu ni ye ka je kwa da no fa de to so nso ni osofo na tire se kwa bi so no o da no de obatum bato ba ba bie na sika ne nem wo mu timi yibi ba ko next kan na me te something million mu timi fa 30 million first one de no e wo da nim no kra me so say nti wo mu no ye ade a wo mu ko de sunsum de wo mu ko bi honam so wo mu ko nti se me ta be kra to fam kra wo mu de kwa no ano no na we mu se bia mfie beje me konfie no so na nka fe papa bi ansi because me no mu ye me nda nyame ni de ano no na kire se wan kasa no oda no de sika tum na atupunu kura no a still be kone ya befa wo mutimi bia na wo safo ano hye so sei okay say ya na tim ba ko tim firu ma abra wontimi hu akire e kwan bia betimi ayira no e betimi yira na se be yira sa de na ya won sesa safo se mi nti na me kwa dwa ya titi ananka de ma de ko sempuru mi ja mata ma de sempuru na de ma de aba na che se aboa me because me kwa me ne ma de na ko me ba me ne ba de asanka asem de asanko nti na we so no ka wo kwa ne na eko wo ba ne na eba ya na so ne na eko adwaye so na eko yes adwaye so matetabu aba be fa mi hwe so gumani ma pepe me na sika de phone na na chese sa mrante na ba omudi no o se ba ko de sei wo de ba ko de ata no se ba ko de frasen na ata na me ni free pa frasen no na chese o wa adwa no mu no di nkombo only the gobo so for you need better foundation ya for mu ni me yese ne ni me na ga na chese ya omutimi no di nkombo sa me sida no yese na me de ba me first one ano enti wo mu ba fie be fa me fie de yam sei eno mo fa chi de sei enti me de me se me ni mo di nkombo abi mo de ko se no ma SOMPA FM me fie so no gu me wo na me pepa me ni na me pepa me sika no ko enti aja me yam gusamo mu nko na aja mo ba ho na ye ya mekwa anka yebusa mu na musindi mu wa sofo de se wo de be ma Yesu Kristo wotumi adi nyina ayo no na ansa na zem ni frechire ba na otu bobom de na ma akonya to bodua no wanti ma monde se ne skale sha wotu apart from assembly man one kan chepe no bi e wadua mo wa me de to ma bi ya fe na jase so mo e na o ka che se sofo mu no baku ina se ntoko no baku ne de ansa na ekoto asame manu na ntoko mu no baku de nya me se mizika na ankasa no kana me mu ko be do abodiga me nka no enti se o mu no baku de a ene de kwada na me saka me sika no wie dia de mpeto mu ye bia kwanda fom me ni bodyguard so for nya sure say o mu ye say o ye nya medwuma nti o mu nim say wo ntimi modua ntimi fom fa kwa bia so dia ne de empare wo tumfo katete Yesu Kristo amebo ne dia ndapa ne adua ne adade say me bodua kwa magu ne nim ase na mom na me obi a me ginya me die na nyame me jonzo nyame di na bome ne nyame di na bome ta nyame di na bo na me ko bodua ta magu Yesu ani ma se yo anokwa sofu ntimi nya sa e do mo te sofu a modua yem feska no ma mo se wo bodua wa modua yem feska no ma na che so mpese unya me pao ekwa bi so nti sa na eti ehefo na ka se sofu bodua no o ba bi o ko dia mo ye madam for ni ku ye fe ni gamer na gele na ka te se sofu wa bodua sika eno enti no bi sa de nti sofu bodua na sofu se na na ka Yesu no Yesu na mkoto de solo no so ye papa fo ni de enti na modua na ne ya sofu ka ne ka ugina Yesu nsam so dia ka ne fa cha wo mu sofu wo pe ni o mo tete poto mu chance ase to di o mu ye nyuma me ka de promo ni mfa me ko ta de creative ka se bi ni won se na ho na se kwa mfa so metimi nya sika di ne kura ne ya da Yesu Kristo ase na mami endi wo de che wo menye because wo mu ne won ka mbesi aso da no nya de o mu ba mu na mo mu se ye kura ba me ko bonza kwa be na mfa so nya sika no
nti bi class yes ma to me fie ni nti wo be first ka na nya na me to me no me da bresi da no me ni ya asem nti ya asem nti na de abeso yam se nti me da nyame dwuma na wo ye wo nya dwuma bi anka ho oh me ni anka dwuma de nka meti ma ye bi no mo kro mo ma menye se meti me twa blog me hu odle sesire kwam lafo ena adopa me hu odle na mo me se ado ndi me nkodo we kwa adan ko bu obi ni ache no taze kra nim ufre no me friends ya na ka o beka ache se bibi anim eno ani 20 na me ya me dey trade ya na edi because me trans hu se me be ye odwuma ma 20 kwa se ntim fa ni dio so me ye de che omu be kwa fo mu a me kwa obi adwuma na akoya ache no me kwa fo mu sa so fo na mo blog de metimi atwa me dan se ye nyame no twa blog so mo ma onye bi na mo wonya otade down to no masa be wia for na ti ufie o de bia ma hai ene baba akọ be ti fi o na mo sa asem ni si ye no woni ho na kura na woni ho na o yire no ma wai mia mi na mi si wono akọ ansin wowura na ba no wo si oni paba no wo be yi afumu wadi ka abo na ntwe wona be bi o de tu na oni paba ni be de tuto wo be di me che aso am nkonnua da enti ni nkonnua na so me na nya ho na me hwe se me bo ni di na ma ya de pa so wotumfo nyankopɔ ani eti ade na yedi besi aso da no ho ehin no mo aba afa abufuo so mbe tamade no ene akwa bi o mission wo ye fre no concept wo be je cement bi na nka me twen agi scan de akọ woni kwaku no wo ma anfa scan na aka tem na me de so de akọfa nchance de abobom dan so ene wo ma anfa scan na ma na ma wo mutimi nya akwa be fa ade na kire se metim hie dia na kire se o hye da nware uniba na kire se wo anko na wo danim oh so for mu fie nkonya wo ana abosom de bi wona me nya abosom na no mo nam ena nya bosom ena be fa ade ne nipa ne be fa ne kra because naka se de wusi tu punum na wo kro no me hwese ke bia motia bi na ha nsa onye motia adam fo no me nipa ni ho a ade ni ntime nyira because so te ade na yira ne ye musa na so bubum de ne wantime amodia na de ne ni adanse se wo nipa bebe ne na esia wo so eti wan kasa no ugitum se hemfo na afazu sika no bo na ye fe na ta no ni na dan fo frase no ene ba ho omo na afa obi ama hobi o sina ni sika botene nyina ye sei 52 million 30 cedi ena aka kiro mo se o mmodua nso o mantumi amo enye na me ponti dua no FM wo na se so fo kwase bebo dua wo na o si ya fo sika ni mebo dua na ye ma akwanya so mmodua no o mantumi amo ayo mo mi no ba ko na kan ba ko no de atam na so bobom dua na frase no de wanka wo de to mo maame wo ma wo fu anim me de kwato ba ko no de atam de na ne maame ni won ti na me twa so beba na ba ko no e fe no frase no de me de to ne papa ni so mumu sa wo sa de no mu mfam sika nya de e ma mo mu kwa na ba ho na me ko no mu twa me kwa fie obi fie no mu ne be yes adgation say so for kwasa me bodua wo na wo say ya fa sika no na ma na kwanya to modua no wantimi a mo nipa be bi no bo ba ko de yawale ba ko de kwamelek ba ko so de ya je na ba ko de wura de na atani ni kunu ko dwa no wo mu nyina wo ho ade na ntimi en pofu se dua no besu me so me nka se bom dua wa na to bom dua bo so wa ntimi amo so wa ntimi mo so anum na no mo so ma abrante bi e fa de cosmos se o ma frɛ me bla na so me ma sika no mpa mfa ma de ndo so for wa so re nipa se ne wo mu o ma ja aka me nkwa no me Yesu no o ma ja so re no wo mu so mu kyan sentirani so fo so nyen sentirani ye wo so fo bu wo kan sempa bet wo no wo nim se ye koyen sentirani ena so fo bu wo so anyame obi a wo na adoma chede obi so ye ne sentirani obi a wo na adoma chede Kristo Yesu de ma no enunti wo mu ma na me so mu ma me so ma nko dilo emfra ba wo na me so mo nko ba bi na so consider okra no ma be first card ati se ba se me da kwa asore anko ana akọ me kra de me dem bia no me watama de bompa me bompa ya temnis na de bompa ya kanfu nyame ende da ko bia ma bompa me bo be 5 times okay na mo se obekum akọ de o mutim bom to sunsun ade be tenam na no mu twa benam efi se tumi bi si te tumi bi de se e fa so kum nipa bia de o matrem bi enyeyi ti bosum bi wo krodo mu o ka kire me se wo be den nipa wo me sika fesika indi za kwa no so no mu fa so mu nam so mbe fa sika na brefie de beje no ina cha se ye twitwa wo de cha tenka obi a wo so mu nyame se ne be kana fa ye be ne free case na asa de na semko nanso na wonyankopɔ so ama ya dwene nyansa mu dɔ se enko mo se nyame se enko leda nyame se enko kwai na obehu die besie
enti nyankopo tumfo so wono so aban kasa wono so ni nyansa se na aban no enti wo se menko sa enti besi fa ko pose na me so menya pose fo ani SOMPA FM so for na na wan kasa wan fa nwu akonchinim no wan kanchi nyankopon se committee ni de obetimi aye ma bom pa ye de nemo wa awurade apa tontom ma mo wisi antofo ya na afasika yi no kwa no kro ka chenzo bobo bia no wantimi ambo media bedi matena so bobo bia no wantimi ambo de enti no ambo se dia na menya ma no de mi hia ne se e kwa ya me fa so amesa be ka misika no eno na we se tiefo ne bebo am yo sembotu ana mo bi o sika no wo dwuma bi edi ama Kristo Yesu eno hu dwumadie na koso a mo be first ka no na no na mesre mo se awurade nam yo so na ye nyina ye mpeska no na enye de Kristo Yesu pe enye de me po enye de Kristo Yesu ye de epe eti so for sesia no emrante kwa no mo be di nkomo na bra odware no na onim so mafa ho you no kra o tinye bi ani ho o se efro mo sei ba akode atada ba akode frasi o mo ye adwuma bai o me no ye mesinfo o ma tinye be fasika ne sa no kra se sofu bodia wa modia wonsanka sa na kro mo moka sara kromo fo ka ebi kasa ena won so se nka magu mi nyankopɔ ni wase ke menu akɔde afidie na aso no wo yi ase na wɔtwe ne nra se wono de me na me modua wono ko bodua na me so me ko buta nsɛm na maso ma se bejime tokwa koma me na ko bodua wonu nyankopɔ ne nam me bodua na me ku nipa mfa so be ne menya sika de hia me na dua de hia me sika no ena me pede aye de ese ye Kristo Yesu adwuma na ase dia na mebo nipa bebuo no eno mfa so be ne nipa de wa mfa so be ne menya free so se me sika na eno na me hwehwe tie se omu nyina wa adua moa wo ho amen no okay kama koma to yem wate isiranka wo ba de kama koma to yem dwumadi ayedi no muda ho isiranka wo ba de na mmiri ye be hu nyankopon ani mo nyamwate amen yem frɛ panama mesemla dwumiri ya assemblyman mo me fra assemblyman mo fra assemblyman mame mo me fra assemblyman ne sense wono na dance ni trudo assemblyman kra de esi ye no echi na de koto na de wo ye dance ni pa de ni den de ata because no phone am the friend the phone na bele kosi ye okay na wo mu fie so na akwa no be ba so wo bobo media no aye ni assemblyman kasa ye de me ni assemblyman kasa na asem no kra na abompusa se wukura won safoa watu punum na usi wele ma ndu punum mo ya asem na meka wukura won safoa na watu punum ebu anata obeba na usika ayira wukura safoa o watu se safoa hye so miensa enso obeba na usika ayira wodanim eno nti ema one ye na adwene se ene baabi obekọ bia wode ni sika no be hye ne ho akọ baabi obekọ bia ye na wo kwa akodware a odi ni sika na to ho se saa na te de odware wi a wafana de ahye de botum misan se odan to dan ne mu abui kie de ehu ye kwa de se dem na duru baabi a de sika bi to na kire ya pagya de akọ banke no no de sabia ku sabia nyaado se ye motie bi na befo se dasani bi na yi ne nsafo ne biu ayasem yakwa aduamwa ye ne assemblyman no enkasa kadachi memo akwa baba SOMPA sempe ni pagimadi so mejoso ona bona udi ankasa pa de sei ya frame Kwame Jasikra aduamwani sa adumani de sikronkro noki honorable memre danyame se oni no pa o minini pa sofu minini pa dodo di po pe 30 ba akofo minini pa di asam na wate afa sofo wa abra ye sen kwankwa bi mrante bi akwakofo ni sika wa abra wo dwade ya asamu me kai se ko be 2 weeks ni ana be 3 weeks ana sofo erbe tu na ni mu se mrante bi wo dwale no onu mu we di nkomo ana no so ehunu bi penti o de ni sika to ni fie bi na akromfo akofo opie kwa na akromfo akofo nti na adwe se baabi obeku bi odini sika ebeko enti o dwale
ana oyi ni sika no ede to na dwa yeso no ne emblantie miinu bi edi nkomo nti onu omu edidi nkomo no hwe nsuo gu no ho tu na ni na emblantie ni ho bi nti odwale wie ya oya se okwa kofa ni sika no ye oya na sika no ena ho na phone no so ena ho nti opie ya okope obi so on friend phone ma no ana hu se ne phone no da ne mantwe ababi nti oya na se sika no de enka ho nti odimnika ko emlantie na no omu edi nkomo no ho no ekobisa wo ana emlantie no ye se eni wo mu ho na mesuma panyina me wo kuru mu no obasa ode betu manim na me kobisa emlantie no se ebia na ewu mu ho no ma na la se onensa akana de na ade asundie aba nti obeka tira me no na so ana me ya se ene mepe emlantie no number na me ne emlantie no akasa ne umu aba na yesia SAC asenu ama asundie SOMPA aba enti me fra ablantie no panyina no wo mu wo no se emlantie no yemienu no ka na la se me hunu emlantie no yeri nyina enti panyina wo mu no ana me fra no first mbida no se otu kwan ekwa adwuma ewbe na mbida so na baba because me asome na me so me adwuma enti so because okoye adwuma pesca I am in person next meeting bi na mi lan sa baba no beba ana ya say weekends you let me aba enti me sa friend bi every weekend you let me aba na so oh one am kwasi ada na ba enti ono no bisa me say assemble ana me ya say oh assemble o ha en kan phone so enti oma yesia wana na afi ya kan asem no SAC asem no ana mbene no e kan senti kwasi ada nduru ya no ne kwasem ni oba aduam wa ho no ti mi hu no na me ka tere ne se ene mi kofi nti omla na yankotena se na so ade asem no ba no amfa me to me nku anim na me committee member ka ho na onmanyamfo bi so wo aduam wa kuro dia no so ka ho nti me ti o manu mi se nka ablantie ne ba wo mu meja me na nka ya ne ablantie ne nkasa nti me stress wo mu nyina amu ka so mbeba nti ablantie me friend o ya say me feel what the enya de say obeba na bizas oh ada problem bi o ho ana o ka nam say problem bi en ho da me feel the enya de say obeba ana me friend sofu me ndanya me e ka jere say na ablantie no SOMPA nti me go me committee fo no ne onmunyamfo na no ka ma ne say asem no die ekosie ni nti mpese me ka jere sofu na bia o ana mo fufu bi no betu a wontu eno ne de ewo mu first of physical na honorable onya sure say abrantie no esa so the first kanti wonim say bia mo dia posifo abetete ofie ho me anka say on the fire every say answer na obetimi e de assembly atu obi say on the no I just a court ana ede ebua enya sa ono kura asofo ne ba o kan o ka tira me say ablantie na from galen say mo nkasa onkasa odwene say ana osusu say ablantie na fa mo mfa nto no so preocupa because say I can aware say bia na wudwale mfi okwe ni pafo flows betina ede aba be si wachi ba unya nso ni wan so ni mu no ono so nya nyi ntumi so afa no wo de hye no kon say ona afa enyi in galen say onya no say alleged osusu say ablantie na bebe ebe fa sana mni di enkomo no eti honorable one akache say onfa nko ba bia wo de beko se de be ya ne ho beto no ho na sana me kan because ninua ba ma ba ku bi ba no treasure no de bra me no anya ketua ninua no kura de o se so ko bodio so ko ye bibi atisa ana me ka kira ne se asamne man de me ni dua bomu asem me kan dua bo ho asem okay enti ne bra ne na de asem da tu me ni me no kura wa ba wona me be ko ba man pressure no on fa bibia na tu me ni okay enti bibia onko na za bi fofura eso onko ebia ne nsa be kan sikan na ne nsa aka okay sana me ka tell no but honorable ye be dase obed ye be dase de ne ye paseti enya ni nyina now see a friend say
the friend honorable Kwame Jessica. Oba dia mo ani aduma adodo na afem honorable Jessica. Okay. Aduma assembly member no. Katachi yebeda ase pa. Na me pese o gina so. Hello honorable. Hello. Honorable me busa ko san we ba ko pe. We anu ye bowuram awu aduma edi komo kakra. Na ensem onipa ba ko mienu bi kan na me wura ho kakra. Na me busa me da nyame sabia ku sabia nya ado na adwene da ho na adwene ye aduma. Oh. Obi a na asema ba. Asame ma ye panyini okurum. Enti me de ma asema ba ba tunanim. Sabe ya obeka bi ama me no. Ebe da no aka say na adwene anya aduma. No okay. Enti o se scan ka de kwa koton chance. Okay. Enti baby a wode to ye no. A wo dwale na wo ti wani no scan na ho. Say one say intense no me ko. Kasade. Me kwa kofa ba na me dia be ye baby na cement ho aye din na o baby wo ya fe na ta me no mu ye free. Enti me ko na me ka che intense wi na say one farmerland me cement na me family moton bia ba ba fa de no. Enti am no moton bi ye ntia. So the nature na wako yesa fo no e wo mo ye tentatentan ye ntia ye nyese nti na aka temi na bi a meje di asaso akofa intense na chese. Na mato ayo kakra bi e di besisi pile bi a ye be na bi wadi mo ko to mi say ni pa obeti me o de me mpo me pa hu an say o de to o de ehye tra ni mu na sen ho ana say wayi sika no me yisika no na me ato e na wo na me de phone na to so e no mbe fa phone ni sika ni nyina firi wo nti ga na fa na ta na me ko je number de freye nti beli sie na say me kofie nti 10 minutes time no frɛ me enti me dru fie me wura dem wona na me tekru na me di ache nti me van say ja ni ya no me dato boys na wo susu o mo na ba ko pe na de wani abu ana o mu nyina me mom de da me si yi musa wo enti me ka si yi musa wo mo no ma nka say bi a chencha kra nka wo mo na mo monum kasa ene di adanse say ade ne ye dai amo fra mo sen boys ne ye de sen ba ko di ata na ba ye hwa ata de no akwapa no kwafo epesi ehu say memenda nyame waso de sika 52 million 30 cedis ana ode ato adwaye ne ba ma no so ne phone semina ko ne ni pepepe ohoro ba ya ne ho ahwehwe sa wo hu no su se yesi obi ye frɛ na ata ono ana afa sika no kwapa no kwafo memenda 52 million 30 Ghana no ewa ye frɛ ne sen ata ho amra mi seni fa ne ho a enko benkum 10 kai ewa ata ho ewa onkrofo no ho ene yesa hwe baako no baako ni di say what was what the flashing e dey be ku ni Ghana so ye wie flashing no a prophet ne hwe so mo ya akwai eno mienu nyina fa sika no a akwapa no kwafo pese hu se flashing ono nso sika no onimu hu bi ambra mi sani fo onimu hu bi enko benkum 10 onimu hu bi omo nya no mo fa sika ma anya say wa asem no ye beto adi o de da ye beto asem na di so me so asem no mo fa sika na ma ye beto adi ye wie ne de mizas na kwa adu amwa ni okurum ne ho mikromo fa no na me fa free aduma o de ye wie pro tina ya no mo kaza sei no ye bie ni atu no mo fra assemblyman no say mrantie no mo na fa me da nya misika no omo ye de si omo anfa ma bible no kwafo na to no be keka nyoma asi ani wanti na ade abre ye beto asem na di ti prophet yanko my telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I say 0541 40 39 0541 40 39 Kumasi ade me wasantase nyinam first Jericho Junction okay ada ya juada benada na behwe SOMPA FM friends santase okay ntu bi a hawa mane da osu bia no ohia se esi ehwehwe mu dia tumirika se yade na abo na ohia se yade no ebefiri uso a tumirika because Prophet Dr. Joseph Mensah ye wisu ndro
ɛyɛ bibido de san yadeɛ nso wɔ yɛ hɔnom obi wɔ ha sɛ mabra abɔ nkɔ so mebɔ berɛ bi ɛnyɛ ye deɛ mede me nsa bɛsom bia na agye agu na ɔde adan nnwom toɔ na beat di akyire na ɔde sa abrabɔ mu nsɛm na woka ne saa no berɛ bi bɛdu a bɛhu sɛ saa asɛm yi a wokan so na wonyini na wodi birthday wani bɛtena wokɔdi that day na wone hwee nti sɛ yɛbɛbɔ bra bɛtu yɛbɛdi abrabɔ so nkonim deɛ da bia meka kyerɛ sɛ nhwehwɛmu na ɛyɛ first adwuma bi a woyɛ biara ma nhwehwɛmu bɛn wɔ adwuma bi a ɔpɛ sɛ woyɛ ɛyɛ sɛ wohunu mu sɛ adwuma no yɛ w'adwuma sɛ woahunu mu sɛ adwuma no yɛ w'adwuma deɛ ɛne berɛ bi bɛdu a wobɛsoma ani afidie ne wayi agya w'adwo me telephone numbers ne yɛ 055 44 77 959 055 44 77 959 and I say 0541 40 39 0541 40 39 Okay, mofa another story number 2. Asemo tosu minu ni nyina hwehwemu medical ka cho se dwoada no so pass penipa no ya na enya asem keto akra odofo yenko 21st clinic sciatica expert 21st clinic 21st clinic by on na mi ehu clinic bi ye for 21st yo odofo sciatica ni nyina no anu ye nyina 21st clinic na 21st clinic no ya de bibire bia da wotumi sa na sciatica na so sisi fastre mo na kokom na kosi unase wodofo ye pantim yade sciatica no na kwotwebrefo sciatica no wodofo se wan pe ho asem ani wan hwe ye na de nwodwo stroke de abrew ye nko 21st clinic bibidru so de ditu yade asem laboratory ne scan ni fidi awodo pi wodo be fam wodofo 21st clinic waye bi peyo abaso body awagye en wo manka na ma na che wotwe hu nwi ye fia ni chemo 21st clinic ama me ne once yade nipa da sani benya wa na yade kuro ya orofo kumase hwa overseas yo adabraka ha aha enwo SOMPA TV SOMPA FM no wona na wa abrusa kuro mu na yekoyi ni kutu yade ase obo asekanse contest call junction enkan so obehu won ebo hoso nwane kwanza tachiman 21st kenneth yekoyi ni kutu yade ase 0540311311 0540311311 tago heba Mr and capsules ko